Yesaya tiaduonum se Awurade sie nie Ehin ara na mo na kon mo a mede me kon no no wo anase makafo mu hwan na meton mo me ma no hye mo emumu yonti na waton mo na mo mrato yinti na wakom na ade yinti na me baaye na obiara ni ho me freye na obiara anyeso me nsa yeti ase me ntumi menye anase tumi a medi beye bi ni memu hye mede me nkan ni me mapowe me ma insubontene dane esere so ensu ayi ni honti emu na mpropro na sukom kuku won mede tum me kata oso na mede ayituma me ye ne nkata ho Awurade Nyankopɔn ama me asuafo tekyerema se me nhunu se de mede asem bewo wade wabre onyane me daa nopa onyane masoma me se me mfa mentie se asuafo Awurade Nyankopɔn abue maso na me nso mante atua mansa ne machi medane machi me ma makafo ne mafno nso me ma enwi tutufo ma anyi mani manfri ahohorade ne ntasuo ho na Awurade Nyankopɔn beboa me enti na ahohora amfa me so enti na maye manim se twerebo na minim se mani ringu de obu me bem no ben hwan na one me bedi asie oma yenyina nhiem hwan na one me enya manum pinche me hwe Awurade Nyankopɔn beboa me hwan ne de obebu me fo hwe won nyina besu se atade nwewe boa bewe won mumu hwan na osuro Awurade na otie na ko asem de onam sum na han bi enhyre mano no manom fa ne ho nto Awurade din so na ontwere ne Nyankopɔn hwe mo a mososo oja na mode nyenti a ederie mia no nyinaa monko muja no dre ne nyenti a mososo no mu mensem na ye befri ayemo eyiye mu na mobededa